Vision for sure, dear ma bem. A man, a benyabi, near any a tear for near for. Ache, Yama quite idea, man fan checkers a man and every year. And every year or Ashtown. I won't tell. Fan checkers and so man, and that's man quiet. Baffle, and I am for Aka. And an upram showing, Nana, and what they are cutting. Why are they? Ubia yade. Also, no more best say yaw, ya na. Baku phone coin to me impeja. Because I know what thing. To be a more here. Oh, Asante ha. The case bleach a case bois. Asante, Yabaku for there. A you be a there. A telephone 10 years. Why would if you went to Mamma Gray or there? Because and I make kind of say we are Santini. Told on pipe, but man can ra. In sure started say Peter Riano. Mammy be behind you, no one names in sure petty. Mammy Abashro, yes, so behind you, number one and every all. Terria or ton Sabin, Sunny at the door to Manquire Machia, one number one. Na Mammy Pios, yea, sure near to ye. In sure to the radiator that was you, Sure, or no need say, Yami Shasso, Yen the Adri. Sanity. Into be a wolf ye be an yaw. Asem Mpe, and Yasem will be better Major Casse, and Yabaco for the Nemo ye canning in a cosi say, Rumpumas ye do. Open so, and a year boano. Two but traffic, maybe I want no more Cassayim, or maybe our Casaco. Na Santi, Afan and Tom Perfra, and Tessa. Asem Mpe Makasa Asante ye writim Asante ka Asem Mpe Aboagye to be free baby boss so be hwete Asante mu Asante ne enka anokwasem obi free baby e ba se Asante Aboagye no ma no na wo ba hwete mu na Asante ne enka ti sana ya maame ye bibia akura yi ya ka bom Asante tete no Asante nyim se we se opem so ade wo chia ne se when free Asante intime pamano dabi eno ti na ya na de bia chef video say kase obi Asante ni ne wo sifia ne obi be ha dan ya ye ntete no ye ha no ye nya ne basa je no opem so na no de asase de ma no won Mpe Nipa ye ntete mu anokwasem ti amanfo nsua ye be chef video su ampa ye wo Sompa TV ye ne program ya Asem Mpe Nipa ye be ka ne kura na a kire wo opa no afa tia na obi begina fidie su na an wo de me ko na ye de nye no me se wo ka odika ye nche nipa ye nkum nipa ba ye kanya sasam kire nti asem abrichi abo wa santemam no ya ye betra ha ye beka ne kube mu ampa ene ye kokoto kwa hemfi ya ye bia fitinura besinde na yaw me de no masesa kakra nanso no masesa no insu oto e obempo bia yi ase a ebi ye nhira ebi nsu ya na nipa bi nti ase because de mete ye ne de mehu ne de America na America yaw se du ponte kasi tutu Asante mama insu ntanto because of amane ne amamre wo Asante asema na Asante book e ya Bible e wo kwan bi so because the dream maybe no is a back on for de kom eja na nto e wo ti sana Asante tie ti Asante nya asemu a ye wo ba bi ani di so efa ti ana no na ya na ye be sra hemfo ni binom ya opem so kasa no nye die ntia ye nhwe ye mfa sebe pepepe ye nwira fita nkata ye ho na Asante mfa ne tampa mfira ye kan tampa wa Asante ye nwira ye kasa Asante mfa ne tampa mfira ye nwira enwira ne ade a fita ne tuntum bibia na se efini nkeka obi ankam eno ne gina ho se den ohene Asem Mpe aduasa wote so a wasempa ese wudie kire se wo ya Asante wudi Asante akonwa ese wo yire wudie ene na meka sa Asem wo kire wo ohene a wote so na wamanye ne wamamre ohene bi ta akonwa so na akonwa bo akwa wote obetra se ni akonwa so afo kwa no obetra kumase ne nkra na aburo kire kwa ongogu nsanda enso classify no so yo hene sa no ma no ene de ye hu ni kwase ye hu ni sa biem esese ye ko yanim nenso aya Asante asem ti nani na de betuma gya fidie so aka yaw me de masem wo ba no enro e betra cheche nsem bebre
ewa sante ebra ye nana the photographer ba ye no nsu a ya nom a ansa de wote odawe kura no ensa ye da so nom ko ye ngosie no to da so da ho de be pesa me kama asante mai obi a wa asante ate ase ne se ade bi a wo ye bi a sese wo ye asante bi a ne yere ho ye asante asem ntwamu da asante amamle ntwamu da ye wie ekwa akire de nti ameka se no ya obusebusa no ma bi ye kirekire mu nenne eye foforo ye wo nipa bi a ye ka nkrofo asante ye ka so obi nkrofo bi a enya asante kasa ewa asante nkrofo bi enya asante kasa bafo ya ye wo enipa bi a ya bo omo a sebe omo asante ahemfie fikesiem ya wo fi se wa hye designer top wa shompo bo bapa bi uko hu no bantuma hene na de TV so no bafo no kumasi ne bantuma neno na mane ho yaw dem pesa me ka kosi nya se ne wo bi tie ni a ne ka mane ne amamre ho asam ebra ye na nada for media ne ye kasa tie ni ye pa wa wutie obi a hye designer we akodu manhia hemfie okoto obi o he challenge wo mu no sa nkrofo no ana sa nipa no tie ni ye pa wo sa nipa no opem so wo mu na 7 mpre asam wo mu opem so ye opem so enu te na me ka kirew ye nwan bi atutu kwan ye nwan bi tikro mu a wo mu sika sem to mu du manhia obi onam obi a wo mu no tie ye wonwum to obi ya asem wo ye si no na no na obusa na ntwuma ni ade wo kɔ manhia ye wonwum bebre ho na wonti ase obebusa na nwum omu to yi asesere ne sai ni nyina wa asesere tetene na wo ho ohini bi obedi akonwa bia wa santema mu ano enye ono na di bia ka ho de wo ho no ene na ede wonam so eju opem so ne no ma bia wo ye bia no enye ono ne se eyade eda wo beto ye yaw woni bibi yewo nipa bi wa hemfia wo ofia na hu na wo mu no fikesiem ba na me ka kire wo obi a wo ya santeni bia wo du manhia hemfie obi a wo bia no fani de ma no because omo na sebe ye beka se omo asante ya sante na asante ba ya sante a efikesiem na kosua mane ne amamre ya wo ye wonwum bi wo ho a opem so chase ya hermanim Jujue TV no opem so chase nda ye kopagya nwom ne ba ana se otu anamo se wo kɔ a otu anamo akɔ ba bia kɔ hyefa ana se bibia ye woni pa bia wo ba ya wo fi se wa mu no na nwom bia wo to de ahia no e so opem so gina ano kwasem e so gina no tie won so ba ya wo du manhia no wo fi se onye wo bia won naka won hyehwu papa won hyehete papa duwa mu no tie ma me ka sam chew eso ready e wa sante minim de ntia me ka sa ya onwum bebre ho enwum ahodo enwum a ye hwan a ede ho a ede ma asante hene sa asante hene se sa nwum ne ba sante hene ntu ni nan ti se ogina ho ma nwum ni si ansa na otu ni nan sa ni pa na kopagya ba nso ba wa mu no asante ntia sa okay ya obi ka kira santeman ye obi kira santeman enwum no matu bia kira ne okay en sa nwum matu bia kira ne okay ayen kombra sesi ya de nation sanke bibia bokɔ de ya already ya de bo ade de nkwa ache na ye day 2 am say day 2 na am so de shemu say ye na ase ano kwasem sanse ye nti atenka boni bia no na ebehwe na ya ka che wona etie nyina say nhia ne omo so motuma kɔ manhia fie Zempempi panyini to se ya bidin sambe kan o ma no nananum akonfo nya wo nom ta nya wo nom ne ma keka ho nanso ne nyina mu no bone bia nsiye wona etwe won boha etwe ekan ensekan ewo mu wona sebeta frache omde atuo okohwe eye edweso manhema okokohwe ni tuo se nam wie mu ani na ne nyina mu makora won ho se omoma ne ni ewu nkofo hawa na amane bi ama no eno ne yede ho asede mu se yenwie ebi yenkosi fiada ne memre daso
yɛbɛsrɛ ne die kwan sɛ nkɔsi sɛ Europe nso ɔtumfoɔ sɛ ɛtu bɛkɔ kwasi ada asɔre akɔda ɔbɔ adeɛ ase sɛ watumi akora n'asante hema no na ɛhɔ ne yɛhu sɛ afei de abɔtɔyɛ mu aba yɛkɔ so ada mu a mɔde ka akɔ day 1 day 2 na se sɛ moakɔyɛ ama na yɛfɛ mu a moaka akyira mbɛba days aka no sɛdeɛ afoforɔ bi adi ɔmo dani no woda no wokɔ a na nso aboa abɔ ho ban bi na asomdua atumi aba na ɛnyina atumi ako akɔyɛ anim ɛba ne saa ɛnea na aseda we yɛde bi ato hɔ de ama wo nso nea yɛka kyerɛ onipa biara ne sɛ yɛda mo ase sɛ moakɔ a bɔne bi ansi penkyepentye bi ama mente me ho ase bi ama ɛno na asanteman ɛhwehwɛ ɛno na asanteman ɛpɛ ɛno na asanteman ɛgye tum ɛno na ɛma asante ɛyɛ asante yɛsɛ ɛdɔm ɛne sa nipa a wɔso ntakrakyɛ nti wohwɛ yɛ wura ne kyɛ no a colours ne dɔɔso ɛyɛ saa wɔn a ɛɛpa aka wɔn a ɛbɛka sɛ yɛanka wɔn a ɛbɛka sɛ nyame atua ne ka ɛna dɔɔso nti na ama nna mmienu wei yɛnhunu bi na yɛtena ha ada mase kempem pii dwumadeɛ bi sɛ ɛkɔ so a kamgyedi yɛ sɛ fie ada no ɛtwa toɔ no na nka yɛde ase daba but me wura mu yie na mete yɛ wase sɛ akɔmfo di ka akɔɛ ɔma kɔyɛ ɔma fam deɛ ɛde nhyira ne nkɔso aba ɛdɛ ɛtɔ so mmienu nso nie nim sɛ asɔfoɔ nom so bɛkɔ nim sɛ president foɔ so bɛsesa so ɛne ex president sɛ vice foɔ ne former president foɔ nyinaa bɛbɛba nti ɛduro bi ada so a yɛbɛhwehwɛ sɛ asomdue no bɛba afei kurom akɛlɛs nyinaa nso yɛda mo ase ɛyie no makɔ ama na yɛfɛ awei dɛ mo amfa nkɔ hɔ amakɔtaa yɛ wura ti sɛ basabasa yɛ bi ama nti kila bi a wo kurom ato wɔ fa nka na ɛyɛ aseda ne yɛde ma mo sɛ mo nyinaa matumi akɔbɔ yɛ wura akyi dɔm fon koraa yɛrɛ a yɛbɛbɔ yɛ din monim kuro no a yɛfiri mu no nti montoto sɛ obiaa mfa ne nsa nka obi biribi obi nkɔfo obi kaki obi nkɔpae obi milɔ monhwɛ ne nyinaa nka ho ɛne ɛhɔ deɛ obi so kɔyɛ saa ne yɛsɔ ne mu wo ne akorɔ deɛ na ɛsɛ wɔno ala wɔno ara mo nso a motim de yɛne deɛ tena afie a mohwɛ tv ɛhwɛ update ne nneɛma ɛkɔ no nyame nhyira mo asante so anwom bi sɛnea na kwaku ka bie no ɛnɛ no ɔmoto baako bi ɔsɛ hɔhoɔ yerɛ a yɛmusa hɔhoɔ yerɛ a yɛmpɛ no hɔhoɔ yerɛ a yɛmusa na ɔmaka ntwoma ɛna ɔmoto nnwom no saa nti mesie kɔsie na ahemɛ woyɛ dɛn woyɛ hɔhoɔ no antoto nneɛma yi a ɛbɛwie no yɛ so obi ayerɛ a yɛmusa wone obi agɔbusa no na ɛnam sɛ wiase adane kakra nti ne nnɛ megye di yie sɛ naanom ama ɔmo kwan ma ɔmode to nnwom ama wate bie anka nyɛ saa yɛne firi adeɛ bɛsiisei ɛden sɛ wɔbɛte saa nsɛm no yɛbɛte anse obi kɔ yɛate obi kɔ ha mu ɛno ano no aso sɛ yɛ maame asomasi baa na maame nyanta ba no wonya bare nnɛ ɔmode ɔdɔ abɔ dom ama ne ɔmo yɛ nyinaa boa ama sɛ betafrakyɛ yɛhunu yɛaka yɛate nti woyɛ hɔho a na ɛda yɛwada no ɛne nnɛ yɛkɔ nyinaa no watoto wakwan yie sɛ bɛyɛ a ne die kwan so nkɔtɔ afena no yɛsrɛ wo wowɔ akyire so mpaduru akyire ebia na yɛwada bɛdukua abakuma asɛ mmɔntene biara so a ɛsɛ bɛyɛ ne munyama ma wɔ no mpakyɛ medura anadwo ne mesi sɛ still a mɛkɔ fie mpakyɛ yɛwada da ne deɛ sɛ ɔbɛyɛ mpo ada adeɛ kye friday a waba ne nyinaa bɛboa ama aseda yi a yɛka yi ebi akɔ de ama wo sɛ woyɛ asitie na aboa ama nnɛ wo nso so no wante mmɔne bia nti no asanteman deɛ yɛwɔ bi ka yɛwɔ bi kyerɛ amammerɛ fɛ amane yɛ fɛ na akɔ no nso nti aseda ne wo sɛ wo so sɛ adadeɛ aseda ne wo sɛ wotwa ntoma aseda ne wo sɛ wo sɛ radio station tv station ɛnɛ nka me ayɛ sɛ Ghana nyina da tv station radio station biaa ɛde wɔdɔ abɔdɔ mu a mekasa siesie no wɔn nyinaa ɛbɔ dahuro fa asante man yɛwura ɛyɛ ne nan hema a wɔnya ne baabi korɔ ɛyɛ asante nyinaa yɛ hema nti mo so yɛ dam ase ɛnim baabi a wowɔ ebi a adomfoɔ ɛde ama Sompa TV yɛte yɛde ama ɛne TV sa Tela1 yɛ platform biara ɛka yɛwura na yie ho nsɛm TV ahodoɔ ne radio stations ahodoɔ nyinaa yɛwura menyini sɛ okɔ obi a wɔn wan sɛ mo nka bi ma me yɛ nyinaa hu sɛ asante mam ne yɛwɔ nti yɛyɛ ne yɛfɛ ne ayɛ ne akɔnɔ mo nyinaa nso twɛdi ampo Nyankopɔn wo nhyira mo na nananom ntaa mo akyi ma nneɛma ɛnkɔtɔ te mfama mo mo a mutumi kora mo ma ankɔ nante mmɔntene so ama ɛno so ankɔfa asɛm ama ɛnya ba sei a ɔsɛ ɔhu sɛ obi pɛ nnipa de ayɛ rituals ɛnya ba sei a ɔsɛ ɔhu sɛ asɔfoɔ bi pɛ bi ayɛ rituals akɔmfoɔ bi pɛ bi ayɛ rituals sikadurofoɔ bi pɛ bi nti yɛnim ne sɛ amammerɛ tam duru na ɔhempɔn anaasɛ ɔhema titiri bi sei da fam no
obi anim sebe yɛde bibi besie sɛde tetene ne yɛtetene no de basa saafo nso timi bowura town nim na ɔmasoma mo matwofo so fa wo penipa ayɛ na de ɔde ne de abenu benya konfo penipa ayɛ na de no nso de ne de abenu ne senti ɛne yɛda mu nyina masese mo so makora mo mayie mamo mampia ma saafo yi amefa bodina keka bi ameka yewura ɔpinso tumfo setu ne asanteman enti nyame nhyira mo sɛde ayɛ ka na enim sɛ na edidi so nyina so day in day out bia no yedi won yɛde bɛba na yɛtimi ako akoyɛ bia. Okay, eno ti yɛbɛda ɔmanfo ase sɛ ɔmahwe ahwe yie ɛwɔ na hema dot yie ase na yɛbɛkɔ aba obi sɛ deɛ ne dot yie na ayie kura so mfaso ene sɛi ɛno ne nkomo a yɛkɔ aba na yɛaba bɛtwetwe na ansa na yɛbɛkɔ aba na atiefo abam na yɛnsɛm tro ni kwame wuredu wɔne kɔbɔ apro no na de okohu ye no wɔbɛsi bi de akyerɛ ɔmanfo no ɔrɔfo yɛnkɔni nkoti nananom anwom emrazizia. Okay, asante ewo bika asante ewo ebi ekire bafo no bantuma hene na sabere wokro no asante amamere no akono obi beka se kwaku mfaso be ne yenya firi ayiyo so yo ayiyo ye ka ne shade a obi a timanya yie pen o ni fie na nipa na bra bo obebo ye eno ma pa oyeye ene ye de ne kaidum anti ye yie obi a beka se asante ya de ka manfa nchiama jifo na na nkomo na ededo nti we no de adu nti ya na edru mebi aya na ye kono ro atiefo mfa nchebe se ka se die na asante ana se yiyo yenya mfa so firi bo a ya otete no na ye yi a na ye mokaw ti asam ne o tete no ye yi obi wu na ye siri pe e de ye na yi a enye kabo na mom ye gisaman tum asante gisaman tum otie ne ye obi a wotie bia na wo ye sofo so ye hwan asante gisaman tum edi ya na de wo mu ne ses obi wu a ye ne nkai dum se nipa somasi o won kai ye wo ye bi
enti ye de ye som no ye de akosie no for said de be ya ne saman erenwo ana nchima erenwo ne de akai no ye nkai dum minim em say ye nua no so be ba so ya na program am enti yaw ene ye ka yie yo a obia na sabi wo ni fie a ye yie wo ni fie bia no ene wo ko na busa na o history ma obia o nana kwasi ewu ye no ene nkonwa ikura ye to ye o nana kwasi wuo no a eden kagbo mu bai asante yie ba ene ka efie nsam ya cheni ye obia no so se won de nani gya yie ho ewuo de beba nye obi abusuapani bi na di wuo ba ye anya ohini bi na di wuo ba ye na mom empanifo chance hu se yie ba ena obi o ama no ne obi o ba bia ba na ye den so asam so e wo fie nti yie ba emfasodo no eye bebre samre me no ka se yaw ebi a ofie kura na ya ka bi wa wunim ebi a me no tie me fie ya ka bi wa minim na mo yie ba wie enu ntina yedi na wotweda ne ya hye yie no ye yie wie se dasei ye buka nya ka ne nko a o kwaku so hwe TV no so a santehene we amamre kase o amane no em se o hwe time a okohwe na akura bi ya amane na akwadu ya dom em se okohwe no na no odin ma no pa ya wa amane ne wa amamre anokwasem asantintie sa asem wo yi ya wa amane ne wa amamre Kevin yes anyi yes ai santehene no obetoi opemso obetoi sa asem wo yi enti se wo beto sa asem ya wo kwati enye yie enti ya ye nhwe wo yie obi wo ho a ye de ni si akonwa so a na nani abrewu opemso de ni si so a anase ni krom se be kwan ye fa so de ni si akonwa so be ne wadane no wo se me de me ye boga me de me wo sika enti me mfa mane ye kwan so da bi opemso de bi obeye bi obetoi ena onam so nti wo bari opemso se wo cheche asa edumre bi e wade bi wa se sabia tuduru anase hye no de nsa hoso se ya wa hu sai na wo de nsa hoso saa e kire se wo opemso ye nto na du no no aka se ye boso nti de make acho no obi a utifie bia no opemso ye nto na du ye nkasa ye tan no ye nkasa opemso me de ni ko ba bi dabi insuo ni abosom nyina no onekuta omosom no tuntum fa na chinye hwe enti de ye hu ya wo sei enye ne ho na tanwo tiatam ni ye obi tifi obaka se obi a ohima wuo na wakonya odabi aya mane ne amamre na wo ye sa na te enti nya ne ho na tanwo wanya etia asantemra enti we ya mane ne doso ne ne nyina ne obetima twaba TV so de ye hu ya mane ne amamre ukọ ukuro mu a de besie no obi wusa na ohini bi wa na obrimpon bi wu a migidi ye se wa wutie me no ukuro mu amane ne amamre no ewo ho ohini ne be ye enyo na de ba ye eda ho ndi ya ye hwe ye ewo no ma bi ho enti aye yo aye mfasode e de ma asanteman okay afasode no ene sen na me ka kire no ye wie memenda na ni ho kwasiada ye bo asoso ne de ye yoba ye wie a ye sejuada na busuapani ahye me se no nkono ye nyina ye nhia enya busuapani nhye e na ode hye obi na mmom efie ntoto ye eti wo ye na nada wo ye amane ye efie ntoto ye bi a ewo ho asante ntoto ye ewo ho de du samle se ya na to ani bre to behwe na ye buka no obi a wotie me bia be hu ni fie asante mamu de se na tie bia no eye bia si obi fie pento onim wo behwe na obi apagya nsam wasam ka o nipa somasi minua no nanso na me nkasa abusu pa ni nim efie wa ampanifo nim because I manfra ebi firi ba bi na bai akosho hoso woni obi nkasa ne ya frɛ akosho apomasa begina animu ha unwa so ne nkasa na de anya ne ya hwɛ na busuapani papa maka because busuapani bi wo a okoji sika no akoja one side ti na make busuapani papa
na che say yi yo no de nkabo ayi yo na de nkabo mu aba ni ya busa wunua sha one ne nkasa wukyire mu shay ni ya kyerɛkyerɛm yebuka wie ɛka na yebu awie no ya ene na biblia ye bibio first obi wu abusua mu a kenye ma na kopa besia tie ni ye pa ene no ma dane enye ma na kopa besia because maami wu na papa wu a enye wo dia wo ye ba na wukọ abusua pani ho na na kwetena se na ofa ye ne dai ene no ma sesa ente no ba abusua pani bi ho a woni binti emane mu no na nso na me kasa se mo ma obi bia te ase se ampa wo sika o maame wona wo hwe wo nya sika but o maame awu papa wu enti ukọ abusua pani wona ne kwetena se papa abusua pani wanda ma ye ne dai wo so sa na te dia ye pese ye yese na emom so de ne sei papa me wona mfofo me bobra ne nti me pese ka me papa ye me de to anum na nka me ye ne sei wadaroma na busu pani atiase na de pepepe yo aba ene de ne ewu obekwa busu pepe na waka cho se me de me ni bio te de mo amufi se mo beye no munye enya sante amane ye wo ye busu pani wo fie na oni sika amane ni wo fie dada makra ni hu ubetime na wo ba na kwhye baabi da me ya busu apani me nkuta me nkura na opese o de madwe nkyire ne yi wo si yo mate papa me nso me hye woni munyam eye sei enti ye budin a na ya ka busu apani na kopra besia na so busu apani ni mo we sa na yi etie enti wodi si se ti de me di si se ayi yo edinka bo mu ba okay ayi yo ede sebe amane yo sebe mpredwasa amane ne amamre woni mu a uhu okay santi na santi ye yiye nyese ye payiye nyese ye do yiye nyese ye do funu na mmom so obi wu a obi hu atwa ne ehwe ne de ame yekro okay the nation sanka mfaso de be ne nya free yiyo so santi hene na the tv no so no na de otumi se na ni abre ye maso ana se nso wo bisa se me na me ko ya nka me dai nti du se ya wo ben wono de ya wo te ya wo pa ye wura betena akonyam no ahwe nipa atwa ne ho ahia nyina no obisa ne ho kwan question se kenne me na nke ya get say nti omo de ba so omo question ke se ebusa pa na mo ni bra ba na mo ma wre ho adoso ya ma mbre bi duru abrabom na ogina gina pen bi na obi oben wuwu a ho na ahwe nipa ba wo se de yesi jam na no wote se wa na okasa se wa na odi nkomo se wa na titirifo do ne se wa ena na omu nyina be jam ne se na obusa ho question se ntinka me na medam a ka de fefe we nyina ekoso abramani hu bi afi na owu abeye ya afi na ofrase adwini wowu ho afi na obusa se ntisa akwa wonye bribe ti akwa yi oba se ya no de mbeko wo so to wa aduna ya okese ne ni pe kan nwura wutirim minim se ne sa na ma we nyina bia go turu wo yewura opem so tumfo se etu anyame kese na adwenem ene nani so ohunu mfonyi ne bi ne bi nso akoso wona adwem wonde wasaye ne nua baawo wono kra ne san tete ne mere bi atwa mu kakra na woto nani se wona da hoyi ne nua ya na me kofie ko chia no oba bere wa ne te sen asante manhema manhema ma me ne te sen edi na duane ko edi ne sika ko ene wona da ho ami gya ne kwan na tina hemfo ne be gya me kwan eduru be de se ya na ahoyemfo atrankonwafo nyina so musua bibi firim so one day will be abekosa na abeko ne di be ne yebo achi ya ye hwa ade bi so dan santin ma wuye wonti anoma so obo ma me di mbone bo hima bi ewu ba bi ohini bi ewu ba bi obi san ho nyame na tua ne ka ba bone ni dodo woko awoko but ma hwa frisi ya wo besi sam na santin ma bi antofom emi nya akora tamfo baifo mamwata bonsam bi mpo se obese ni dimpo ato de bo obese di no obi bika e kira asante ahemafo se de omusi jo na omobre won ho ase na ahema ne nkwa so na yasre se ompetena be pa bi ntu ne na no dache ye ba aja wadi kan no amenzu pa bi anu no me bibia di na fe obusa ye kwa so ya wa yi yo de one edinka bomu ba two emiehunu gira pan abusuani bia agina 3 emabusuafo a ayera ye nima no nyina no ye behunu ano okay 4 eboa ma ye nwale ye ho because obi fira busua bi mo tukun agotena akra
okọ ho no akọ wo ne manyina ne wo fa nim ne ba bia na onim si ase kwamena ntebe awotre ba se ntebe bayi we di akoso ya apia se we onim bia se yie ba eboa ma we num nyina ba tu be he no bozo be o mani nie we di wa ya kama pa na we di minim no eboa ma abusuafo hunu won ho na fe enka bomu kese abayentam eboa ma ehu obi a bo obran ba bia na tifia koduro ba bia na hoden koso ne awakoduru wo na kontuo ma wo na ne tebia bi ma wo ya wa yie bi aba ma obi fira kontuo mbeduru yese ma nko biem ne ntuantima fon ayese na ahye wo na wuwo de na aba eboa yi nkofo bi su fira manem obi timi ne maba ya hete bi omuwo no obehia na ofa bi ofira brochira ba wose antima me yi manko ayetan se na munyina ma me atwi ye ne anti obi amoa obi emeko ene ya ne oko school nko ne oko sun aduma nko me am send this car ba na mafa ho ka edi eboa be yi nkofo bi su firi ohaw ene amane mu hia ene komo a sebita frache omotimu mu ebiem eboa me ye solve abusua haw bi a da ho ache emfie bi a ye ntimi nko ho because ebeda ho no ne oni na nya ne wa abrochiri onso te Ghana sa asem no ho nkwantu ontwa ticket te ye nya ba no mu nyina beduru a den ne ye gina so ne ahwe na sa o haw na de da ye ni so no ye yi afiri ho eboa ma ne obi a deserve wo abusuam ne nsaka ebia na nkonwa na ato nipa bi o se fatasi ye de ne die ebia na afuo bi da ba bi esese ye de obi a chefa ma no nanso ye ntimi mehie ntimi nkan eno so timi boa ma obi a de ye kakra o deserve wo mu no nsatimi ka no akọ nanim ya na mfaso kese pa ne se eboa me esiesie fie okay efie bi wo ha otumi se edan ho nye o dan ho nya kura ndi se wo fa ba ko anom anwu amamo a ofie o penti de ofie bi e french penti ndo fa ba ko dum wuza no a na ne obi esende ba na ne mo ahwe na mo tomatoto eno so sa aboa man kura wo fie onya bibi di ankura bi wa ye wo mo no afinu ya onum koku ofira busua no mu bi ba busua na yeye pa afinu ya onum koku ba da ye ni dura ensane ade ni timi bu mankura nya koku bi di hira o kra nkra do kuna nchinam ka ho bi timi ba fie mankura ni nya bibi didi kama timi so no ma mete no sa enuane no onya bi ni ba da ye ni ba eboa mo so nya bi nkakra di na fe o motimi ku ede ko wo manim di yawo aye de ede mfaso de bebre ene ba fie aye de nkabo mu bebre ene ba fie aye de nkoso bebre ene ba fie aye so de ntokwa ba aye tim kwaze saso wo de ye kwante akua yi no obie na no na obetemenka no se wona kwa moko no asem betimi asipa ya wo na ne mfaso kase pa edi mu no se aye me kaye na nanom a adi kan kro obi wa ba beteze ye se frɛ na bi wurako no wote sei no ofiri ne na wurako ne bakora wonim no na wurako no kura wi ni odi wa de wonim die behie de na chia ne a chense onim papa yi because mi na so se abusuafo no bio ni a chense ona na wurako na no so abusua we ba ye no na ba kan pa no we na wo Germany no enti eboa ema ye hunu ona adi kan ko we ba na wu ya na no yekosie no ye kyerɛkyerɛ ema hunu ba bia wunu ya bi ada bia ona na bi ada na amada achi bi mpo so pese on fan sangu fom na nko amusie nko bo na nanom mpa ya ukwa hunu gina pen wo se wu gina na watimi abo mpa ya ma omo so asom na mata wo chi amane ma akotote di ama ya wa yiye nso so bo ama agudie piefie aha fie bi wa agudie wo ho manso nti omo ntimi ntui nti se eba se yiye ni basa ya chi omo tena se ne omo kasa mo mu hunu ade wo se nyina nya ade nkoro na ye ntimi mfa ne nkonko ya nti yiye de ene me de ba ya bebre okay ene eye day 2 eda etoso mienu na akona du yadom otoso miensa sante hema ne dot yie ehon komo na ye die na yese die bay faso die bay na ayi enso etumi edeba ejuru ba bi de kobolo fo so ba fie o ayiyo etimi de kobolo fo eba fie pa enya senketo kwaku na so obibika ya na minwa kwaku kai unim o ka se mi na me de ye ka nyina ye ka papa nko ha o ka se be yesu de ntokwa ba na ntokwa nso ba eno so ka nipa bra bom amba ho no bi che ni tumi ho no bi kan sam ba ya o ma men ka se bi se na obi awale ni nwa wonim aye ne ba mi hu se nipa so me se fie ya wo komi aye wo nwa no enne ma men ka se bi nye no ma bia ne timi pie asante asasa asante chia first unim say na nton hia
nanke awade ne yenka mbom enne wo koka o yemfa ne sa ne de enno ne ye problem ye nyina ye te nyina ye di hu fo efie bi obekọ wo ye duanani eso ye duanani tete no ye ma wo kwan because of bibinti anokwasem ye ma wo kwan anokwasem but ennei ede ne ehu yeso we ye duanani nti we de obi afie dabi the way the duanani yesi aduanani bi firi santefin so ba ku firi nenti omu wari enye yi nanso ne di oso oh ne di odi yaw tete obi kana tete obi kire na ye ka no ansem wom asante enwaboa asante idwaboa onfanachi ntu eja so obutu no enti asante asem no se wo asante ni na se ye kasa pa dia ene na no machia sa no ma ne nko enti ene wo behwe hu a ene obi kwaware a santo no ko peja pa ne obi to ene de fato baabi dabi nanso aba ne sa ne ka no okay abanosa enonti no yanko na ye ne ahwefo ne atiefo enko twetwe nkomo kakra mfa so de bai na ayiyo eso etumi de ba se wo hwe na hema dot ye a abrochirefo aba Africa countries bebre aba beja krobia sante kotoko hene na yemusa se komo kra no komama ne enesei nanso so no esanse ebeye nkabomu ama krobia sante koto hene ene asantema nyina no enuti ene omdi odo abebo odomu enuti yemusa se obi fra chichiri se kodevoa no se wo ba sante hema yedia na eyodoma ene wo edema santeman ene krobia sante kotoko hene kama pa 0551 0551 0548 0548 yani ahwefo ne atiefo so enko twetwe nkomo na yentie wo mo so faso de bɛn na ayiyo enso etumi edeba hello Timoto ye so Pizarro ne me to kickers Pizarro mate won Canada yenko yanim kan information na kwanya so achia ashira asantemela o 248 second na onko so esere kedi amponya nko so wori shaw sanse nimdia odi buman na wodi tiento tiano na abibia no apone kakama no na no be shiri boy bra na ofosuo ayi someone wodi atu e penyu fo bo bebre so se edi akopso ba fie se edi nka muba ensama hinta bi epie no ofosuo ayi yo esan di yo nso ba chance duru baabi a ye na bia o America baabi a enimu no ayi 6 years na we no be duru na so hu maguna o na wa sabi president so wori ta fomo a o timi fa o se me na no fa ti ko dia me boa o mu e chanso a na gusuo no nso maguna wo na se mo fre wo mu no o mu so anya mu tefa to bo so ayi enkura bata de e do so ya ka se ka ade time ade asa so Pizarro nginka no okay hello baby afrefre udi ni kasa fro Aboagye ndi na po bia so mani Panipa yentie o pacho papa yin o kasa asisi a o kan wale se mo se entoni ntonhia so wale no so no pero na ai maso kakra no okay media minimum se abusua ni abusua na enware na todi se eyo papa sunsuma kata wachi enti nkanto no de ko papa na abusua so moja ya maami moja asero akonfuse mi kakra no okay hello Ojo ye Ramani adwuma dase Nigiani don't ken commercial official taxi driver about. udina runabout no so pe Nigiana about so fair. biri konfo anoche ne statue no esi ho That you let you up pampe. pagani ti ahwewiem Apeka ni kiri ahwewiem. bodua ne kura no Nigiani
Na asantema tumi kese pa sikadwa no waso Oforisuo ekura no. Asantema tumi sikadwa no so waso ekura no dende. Santema tiase. Ah na wo free e kan konsuma santema. Piao. Ade na me akwanya isire enyinche enya wode ma santema atonso osetutu abedi. Na me ma santema nyina ya ite ma me da fom. Na ja akokra na nsu nya akwanya ko na shefi kechie. E ko hwe amamla ni amani a e ko so. Na bo yo ni se ya. E ma santema sanye fana. E kana aga adibie kasi ba kire wunji. E na mi wewu we so. Tuti me kan ye hu tampa o patase odi ade no. Woni nyina kwalebu wa kontiom ayiye ba ana fani le kime tina se ka kan se endi ya wa ba tuti mi di ade nti no. Se na ma ka musia no. Eti kambra sima ko ba se du be se ko nyano so a. Se na ba to ana afa etutu ana mo siye. Kwebu ko ri je tuti di ade. But I know so bad, you better go to the country. Oh, yeah, the Chicago, the Chicago. The best was a year back here. We are some moment and for Shama Mania, Medasi. No key. Hello. Hello. Baby, I'm free. My job got a tickle. Okasafri. Tickle. Yet you. But on top, and now the kind of class of it. Not me, I'm going to club. You come in my way, and I'm a vice school. And I'm see I might do a criminal mammy. Here, I have a bunny so bad. And I'm saying, they're never put food more. You should show me what I'm a pants. She read that, but I'm decided to put up a funny say. Number you see, I know so many what I say. Who is the only enemy? Like an enemy, a journey or Kumia. There are a year. You can pay the ebo. Can you number of fun and I'm young baby? And I said, you don't take me, you know idea. And your guy said, you are no fun to change it. Go so. Here, you can buy a boom and you and 2 hours a day. Obo. No key. Hello, last caller. Hello, who's your grandma? Baby, I'm free. Yes, I'm Scottish. Okasafri. I'm not the coffee. Na yeti you. I'll push you try us in the income. Now, what you come on, Moody be so. Now, Tana, it depends because Ubia, Nubia, a year Bessia, and I was a fair would be so you be. And Cray, and the young you be. Osha mamre ni amani ya koso enye ebi bi ache ye bi da na ni ni ede no e chere se obi ti abrabo mu asati so abrabo awbo no eno so chere wayi a e ye de mawo ti wuti pedi na o ma me tu so se me die me na me ame na hwan a du se ndi e be se obi so obi bojo nyame nka mo ho fa na omo mo ba nyame isa mo fa. No okay. Hello, last caller. Yeah. So bad what day? Jo, kwajo yanko ya nim.
Yan for friend na emfasia yan kon homa so yan so twoni Kwame Wuredu na ebo apro no nyina ewo kotokofie yan sam twoni Kwame Wuredu ono na ebo apro bo no nyina ewo kotokofia enya asam keto akra enti no yan fa be 1 2 3 course bi enka ho na yan fa emfre Kwame Wuredu Kwame Wuredu na sabrin ayi ukomanhia ode nani atofom pa na de befra to bia wa mamre ne amane kwanso no enwumre ne ne na twetwen komo ade afa ho hello wa huri hello baby afrefre udin odi for Isaiah Ayetio. Okay. Hello, Kwame Wuredu ni. Hello, Kwame. Kwame ko. Hello, Kwame. Hello. Yako bonko mo mensie o. Hello, Kwame, what you make? Yenhwe na yene yensam twoni Kwame Wuredu yene no kobo enkomo kakra ewo menhia sante fikeziem Kwame Wuredu timenka metunka fo Kwame bibia bokode ofo Nyankopon adome ho yepa enra da ya twetwe enkomo eku a enra na sefata nananom ehhye se enra da no ewo ba no enra oda na di na yemusa se na die na esi ho na die na mamra ni amane kwanso na enwanwa na efe na empokura ene ekuo bai na omso eba ya wode odo ebebo odwomu ema ye kokura ye nana ehema echi ofo mamenna wase ene de se dia mapempen su bia no asante amamre efe enika na edihwe esu editie sedia yina yehu ni na yedi hu adase efiri nura ede be yina no dia ekoso ya no efe nika esanse ewom se ye nana eda fom de na nso so enwema ahodo a ekoso ekire sedia asante amamre esitie na enura no ubeka ya yebo yedi twudwa se wana wohwe ya amamre ho ensem so lekire Ghana Bar Association and the judicial won so a ye court ahodo mu omo ye adwuma ewo ho na omo beba na fi security agencies so wona wo hwe ye bambo ho nsem so ewo Ghana tituru Asante Mantemu hanmo ebinumu te say immigration for na Ghana Armed Forces efi Ghana Police Services, Fire Services, Prison Services, Customs na efi omo keka ho nyina kue nyina no ene omo nyina to santene so hwe mfani na omo nyina to santene pepe kama edin sabatu yewura nsem ema no hyedin ema no yakọ na anu akire no wohwe nipadom soso a omudi akire ba ya that is ni nyina no ya de a nika afi ebinom nso etise wona wo mo ye ankrankra mining me small scale mining ene wo mo so de odobobo odom ebechia yewura nsem ma no hyedin ni nyina no na agya anwuma kakra atete akire a yewura so emfa nkenya no na hoho nso so onhwe na onfa eni wo mo hu akwani abadie ni nyina ekoso enu akire no so hwe se de ampanifu o nso ba ye beka ho na enu amamren so na ekoso ovuade ba ko a ye hyede nso kakra wo yewura afade ya no de ba bedwom no ya na enika na ya dandane nso so enu akuntunkuri ene wo faaye kuntunkuri na nkekan wo bia ni me kire so hyede na paint a bia enim na nade ne de na eye kuntunkuri no a nanso enwema kakra bi enene na mitimu se na enibre no wo soro isan se ene sidie ene na bubo kuntunkuri numu afi wo hwe chere so a hye no so a eye sara nso so ene na eti a eno so ebi aya ho esi ekire ama eno so na ho enura de ne de na eye han anase ibekasa han ene na ehye ne chere ho na edi kwantonkron ewo ni tire ho na wo hwe sabi na nimu nso so a uhun se na kwato abese no ankasa
hwɛ n'anim a na te sɛ yɛwura na ani bere aba ɛnɛ deɛ sɛ de medi ka sɛ kuntunkuri no na sɛ ahodoɔ ɛna na ɛbɛsideɛ ɛna na ɛbobɔ mu a na kwame na akyerɛ kwame sideɛ no ubusa nananom sɛ no ase akyerɛ sɛ sanse ɛno ada no deɛ na sideɛ bi ambom na deɛ kuntunkuri nko a na ɛna deɛ na si ya kuntunkuri na kɛde yɛ kasa dɔtiye wa santimem na sideɛ nso kɔbobɔ mu busa nananom ovo me bɔ mmɔden awura mu sɛ nkɛmɛnya nananom bi a wɔn ɛhwɛ ne ntumi fira mu ansa na wɔde aba abɔntene na ɛna wɔne tua sɛ na nsuo no sɛdeɛ ayɛ ne ntin ama yɛnyam ba yɛwura mu ɛwɔ n'ahema fie hɔ na hɔ ɛna mekɔhyia na tipi him no ɛne wɔn di nkɔmmɔ na in fact nananom ɛkyerɛ sɛ sabio ɛwuo bi na awie bi ɛnyɛ wɔn na hwɛ ne ntumi fira so nti na ɛno deɛ na ayɛ biribi kakra ɛde ama me sɛ obɛtumi akyerɛ nti na ɔbɔ kwantene kyerɛ sɛ nka mempɛ wɔn a wɔhwɛ ntoma fira no so nti ofo ɛno deɛ sɛdeɛ mede kan yɛntumi ɛnyɛ n'ase kyerɛ yie anwie nanso so yɛnya ahemfie kɔ ne manhyia kɔ deɛ menim sɛ nyankopɔn yɛ adom kyena yɛbɛwuram sɛdeɛ nnɛ nneɛma ahodoɔ bi abɛkeka ho a yɛde to dwama atiefoɔ nso so a wɔn ntumi ankɔ bi no ɛtie no saa ara nso na nyame yɛ adom a ɛkyena yɛbɛhwɛ sɛdeɛ onofo deɛ adeɛ baako nso so a yɛwura ɛnam wɔn sɛ nsuo no ɛnɛ ɛsan te gu deɛ nanso yɛwura etumi tena ase ama ne dɔnhwere miniti bɛyɛ duo no ansa na na nsuo no utumi sɛ nya adeɛ na ɛtwa pɛn saa brɛ prɛko pɛ ɛne nti no ɛma ɔma ne mu so na adeɛ baako ɔyɛ ne hɔ sɛ ɔma ne mu so na dodoɔ na koraa ne mu sɛ yɛwura ama ne mu so deɛ nka wɔkɔ prɛko pɛ nanso na na brɛ mpo a ɛtwa ne ho ahyia nyinaa ɛte hɔ nti yɛwura toro bo ase edi ne dɔm anim ekyiekyia abrempɔn no nyinaa so ɔmo ni adwuma san sɛ ɔmo atumi aba abɛka ne ho ɛma deɛ wɔyɛ nyinaa no gugu so a wɔyɛ n'ani sɔ nti ogyina nsuo no nyinaa mu yɛwura edi n'abrempɔn no anim ekyiekyia wɔn akɔpem sɛ owie wɔn nyinaa nkyia no na adeɛ baako so etwa ato koraa yɛ bra a wɔbɛdu na fi bɔbɔda no a wɔbɛwura fie no mu no ofo ɛhɔ ɛna na wotumi sɛ ne yɛwura n'ani abere na ne tuo no ekuta ne nsam na sabi wɔde ka yirim ehwɛ ne nsam ehwɛ bonkum ehwɛ n'anim ɛkɔ n'akyi bɛ n'akyi ne sɛ anibere aba owie no ɛna wɔde tuo no ɛde ma abrafo no sɛ munyi nkura na efi me mfa me ankasa me nsɛyi mfe ni apere wɔ wiem ɛne yɛhim ɛwɔ wiem mfa nkyerɛ sɛdeɛ mama mmerɛ ɛne nananom ama mmerɛ ɛwɔ asantimantem ɛkyerɛ na te sɛ wotumi sɛ yɛwura ani abere ansa na yɛwura ɛbɔ no mu na efi wɔwura dahin boboa no ewuram akɔ fie akɔgye na home ti ofo ɛnɛ nso so deɛ mɛtumi akɛsɛ nipa ahodoɔ a anaasɛ dibi ahodoɔ a ɛnɛ wɔn baeɛ no wɔn bɛboa yɛwura ɛkyerɛ nyame yɛ adom a wɔn a wɔn bɛba ɛsan bɛde nsabi ɔfɔ mi tie wa. kwame taw yɛnyi hamfiri hɔ asante amammerɛ ne amanneɛ no sɛ yɛyɛ brempɔn anaasɛ sɛ nananom akɔ akura na yɛyɛ yi a sɛbia nya ado nananom aduanafoɔ mpo kura no so mo yɛ yi a ɛbɛdin bɛ nwanwa sɛ nsuo betumi ate agu na yɛyɛ dɔtiye kɛseɛ wɔ asantema mu anya manfoɔ nwanwa sɛ nsuo no ha adwene wɔ kwa bi so ofo nipa ahodoɔ a wɔn ba hɔ no deɛ dodoɔ na emu bisa na ɛsan yɛ wɔn sɛ abrempɔn yi ɛte saa na nsuo ate agu nanso so obi nim hyɛbrɛ nsesayɛ no nyinaa mu no deɛ bɛka no sɛ sɛbi onyame ɛna ɛwɔ ne tumi na yɛnim sane no aba no ɛno deɛ sɛdeɛ awu bi sɛ yɛae nipadɔm a wɔn bɛhyia no dodoɔ no ɛyɛ ɔmo nwanwa na wɔn nim sɛ anyɛ yie koraa no ebi a yɛbɛkyekyere nsuo no sɛdeɛ nananom ɛyɛ no tetewa na de bibiri mu ɛkaka adwene sɛ ɛturo bi etumi ba mu saa ama no yɛyie no nanso so no ntumi amma saa ama na dodoɔ no abisa ho kɔhyɛn sɛdeɛ wokanyan ɛso bɛyɛ no den ayɛ sabi sepa ani koni ahan ɛno ayɛ ade a saa bere no dodoɔ na ebisa deɛ yɛntumi enya no yie mprempre na wohwɛ amammerɛ sɛdeɛ yɛkanyan ɛnura wo bɛkae a yɛkyerɛ mu kakra ɛfa ntwoma a na ebinom ɛde ayɛ ɔmo ho no ɛnam bɔ mmɔden akɔ mu yie ɛsan bisa afoforɔ ɛde fa ho sɛ ɛdeɛ nti ɛne wɔn mpo a ne wɔn mu edi sɛ adwuma na wɔn edi nkɔmɔ ɛna mi bisa sɛ ntwoma yi a mode ahyɛbrɛ mu ho kɔɔ yi nyinaa no asekyerɛ ne sɛn ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ntwoma kɔkɔɔ no a mode ayɛ ɔmo no ne nyinaa ne ti adi firi asante na asante no nso so ɛyɛ bɛrima
a ono wo kumawu bema kumawu ehene na saade no ye de ye edi nanim ni nyina ye se edua da nura me kan ho asem se kuta wo mu nsem no omo kire se ye fre ne pemsan sa edua ne ye fre ne pemsan na kuta wo mu atete ho no eno na na omo de kwa akon na wo mu kwa edi ba ma anim ne asantema anim enti so obi ye abu ne tinu po se wo beto bibi abana abaka ohempon odi edi mu anase osahin odi edi mu na epem sa edua no a na dati kokko anase wo bi aye omo ho no a esan wo kiko oni akọ no ankasa wato ade aba no so no enti no hu abakọ sam kakra omo ye ekire men nanso ni nyina no ni ti efiri kumawu a ejina ho ma asanteman a ede bo asanteman ho ban ti saa dua anase pon kokko na ne ye penti ho anase emanti wa no kremu a omo de kire amamre ni amane no na te kokko a omo de aye omo ho no ekire se edura ni bre a omo de ye omo ho a omo de kwa akon na akon no nso saa dua na ekuta wo mu nsem no eno eye pemsan a woto egyan etuo ene saa no mebia eno ene bebom wabra enka brempon a woko ekon no ede ama wo mu nti ho nso so enra ene nne ye kakra yenya ede afiri mu ewo amamre wo afi hu se binum nso ho no ma ye de nyenyan ede aya wo mu kom ese se bibi saa eno nso so mebisa ho asem mo kire se etoda na ahokyera aba no awerɛho aba no saa nyenya wei no ɛne edegu yekom ɛkyerɛ nsohyɛde ɛkyerɛ sɛ awerɛho ɛne nneɛma bibi asi ɛwɔ fie ɛno ɛba saa no a ɛno ɛna ɔmo de ɛkyerɛ ɛma yehu ɛno nso kakra yenya ɛde efiri ho no nti ofo ɛna deɛ sɛ deɛ bɛdi kanka no amamrɛ ɛne amanneɛ deɛ kakra ɛkɔ so ɛwɔ manhyia a obi a wɔba biara no so wɔpɛ mu etie ahwɛ sɛ deɛ si kɔ a kakra de obehunu biara no obisa mpanimfoɔ ɛbɛkyerɛ no ama wate ne ho ase ɛwɔ hɔ sɛdeɛ na manugu so a meka no die twatoɔ koraa a nyankopɔn yɛ adoma anaasɛ ɛkyena nso so nyankopɔn yɛ adoma wɔn nso so a wɔn bɛba na wɔn de wɔn nsa ɛba abɛto yɛwura nsɛm ahyɛ ne den no ebinom yɛ ministers of state abirempɔn a anaasɛ yɛn ministers ahodoɔ a wɔn wɔ ɔman mu anaasɛ mpanimfoɔ a wɔn wɔ ɔman mu ɛbɛba ɛhɔ no efie yɛn mmerɛhyɛ bedwafoɔ ɛmo nso so ɛbɛba ɛna efie wɔba yɛ mansin kuropɔn mu nso so a MMDC foɔ ɛne DC foɔ no wɔn nso ɛbɛba ɛna efie wɔn nso so a wɔn yɛ asante adehyeɛ ahemfo non ashanti chiefs wɔn nso ɛbɛba na wɔn nso abɛboa saa dwumadie yɛ ɛna efie nipa ahodoɔ a wɔn nso so susu sɛ wɔn yɛ abrɛmpɔn a wɔn nso bɛba na wɔn abɛboa ama yɛwura nso so de wɔn nsa abɛto ne nsa yam na wɔn ayi ahyɛ ne den ama ne yɛ akɔ no nso so wɔn nyinaa bɛdi akyire na wɔn aba public general public people deɛ ate sɛ ɛna nipa ahodoɔ a yɛwɔ mu deɛ yɛn nyinaa di akyire sɛdeɛ daa yɛkɔ no ɛno nti nyankopɔn yɛ adom a ɛkyerɛ nso so wɔn a wɔn nso bɛtumi aba abɛboa yɛwura ɛma kuada ɛno no nyame yɛ adom a yɛwada nso so ɛkyena yɛde ɛno nso ho yɛba abɛtu dwa ɛma wɔn nso ahunu deɛ yɛwada wɔn bɛba nso so. Okay. Kwame wogidie sɛ wapɛ bibia di apɛnsuo bi agu ho. Ofo ye gusu akakra bɛyɛ ndɛn. Ya ma obi mpɛnsuo hye emiemia na wabrɛ pa. Yɛsɛntwo ni Kwame Buredu ɛna yɛne no twetwe nkɔmɔ no wɔno ɛna aprɔbɔ no nyina da wɔbɔ no manhyia ne owura ha ne sɛ wɔwura ha. Na ɛno ada no na ntwoma no yɛ amanfo enwanwa yɛsɛ bɛma kumawu mahene ono ena edisa esa no animu yemfa ne se omo ena se ye kokon a omo di nanim se de beya omo ma akorabo emfa enka kumawu mahene asante wo bi ka asante e wo bi kire wo kyena ye besan akọ manhia eho ena na koradu yia dom otoso miensa sante hema wato na nanom se aduo se ya wokọ ya furu koton pan wa brada san ebutuo ebeya asempa nanso so krobia sante kotokono an kan ye se ukuma pemu a apembeba ya ko computer so adwedie emrasisia enti aya na niema me de siesie me fie de se metals me wc na me shower set no me pen ni popom ani de e be chede ama me enunti ena metals de ni nyina me to free frank enterprise tals no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60
polish and elastic 40 by 40 polish unpolished and elastic wobɛnya nyina de Focus Frank Enterprise na wall tiles no 30 by 60 25 by 40 anso bɛnya bi wɔ hɔ washroom floor no nso no 30 by 30 sizes ni nyina ne design ahodoɔ bi a wɔpɛ no wobɛnya bi wɔ hɔ na WCC na ahodoɔ so de a water closet ahodoɔ bi a wobɛnya bi wɔ hɔ kitchen sinks and the taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa Ori koto ofie na no a konfo timu ko wi anso no Focus Frank Enterprise na obenya bi se ni so bo Focus Frank Enterprise awo techno market magazine road and Salabadu Bernard filling station no abrosan ye le mumu a ho na Focus Frank Enterprise ho na ne dia asem da kura ne se so wo bulu is bono ene ahafo e kwa akopem no fo ba bi a se o pe task papa ne mama wo so bi atu akoton a ento wani nko ba bi a so do we make Focus Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa we say you can Focus Frank Enterprise task papa doors papa any WC's papa headquarters number 1 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Glory to the heavens. 30th Women of Prayer at Kairos Conference a Drew all you we a 2025 edition in your way so kukra say ye young fish num 5th year anniversary and until ye be show focus ye pa bra ne won pa ye ne tutu ye ho ye honfo ne asaw enhyetwedi mpo Nyankopon ni wenyam efise oni ediriye and until September boso me ne da to so adue no me 20th September and agimadi no be koso anopa no nkrom pepe 9 a.m. ni Ashasiye Ewekoso ewo Bethel Presby Church ewa Tonsu Kumase Asem Mpe da Fijumedie ne so eye manifesting in God's glory. Main speaker eye evangelist Patience de Graft Wilberforce. Guest speaker eye Oraye Elino Efe Almano ni Yankane no ni odi obejumedie ewo Insho FM ene Adum TV no wona veto nyum wojumedie na se Koku Jesi Roma Anchi Sofumami Sarah Minister Seth Achampon ene Frida Boatin na jumedie no nipa esine so eye prophetess Nancy Owusia so pemu nchewu bia no a friend 0540 103998 ana 0246878221 ana 0542234705 Wana metesa wo ba no se wo Canada. Oh, woko, okosuku. Na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma. Mese, amanfo akọ no. Enya gro. Jaye no hwa na de won kosa no. Oh, Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa kwa ama no ne de. Wode obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Nesa ya visit and now turn so oko Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wade obeko. Say ya juma so wade obeko Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA, and GMAT, they will assist you to write. Kekechira kwan e Kumasi, Asafo Labor, Runabout wa, Enkran, Kanachi First Light, Tema Community 18, Lashe Big Boy Filling Station, Sunyani, Silver House, High Court,
Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. So congratulations to you and everybody that won on the bonus ticket. Okay, yes, we hope that next year you get on the luckiest again and win bigger than you won this time. Okay, so congratulations. Yes, wow, from the luckiest to you as one of the winners on this ticket. So congratulations. Lucky everywhere, for everyone, yeah, the luckiest. Lucky everywhere, for everyone, yeah. Money we define every day. Liberty Hour in conjunction with Food for Thought and Omaini Ministries what the Liberty Conference September edition Abraham I where it was a prison break and the Diafiano a baby Jumadia Nina Basso September was so many that was where you know September 27th and no Panusia Pepe Kumasi Jubilee Park a one in Yamina Asia na Liberty Conference September Diano what the Ashes was this one Boniford what to put him a Radibefa Omaini Yawedu watch a Radiakua na prison baby ama wado where oil and padlock direction any white handkerchief shane so say communion wine ensio any niema de bia mu hira so ne die obehira so ama mudada na emu makwankyira na nkasa die eye oil padlock any white handkerchief and as a face towel o mine ya wadubu achi onyame akoa o frefre Liberty Conference adisia nyina any foot for thought for nyina ajuntofo ni nie Minister Efe Grace Minister Kwame Jedu Minister Sete Champo wono na betso chom Liberty Conference onyankro ponchre ampo o sansa krokotia kon adu Yesu Kristo papa muku a papa muku nam ekombronsam enkruma kese yani yamu madros obesia na wonadua fie no epebi oh glory hallelujah. Ya mahwefo ne atiefo nyina akwa babiem eba sompa Asem Mpe Nipa so medical kan kire wiasema nyina se aha ena asisem apo menteme ho ase o de bedan ya ye pene pomasi bere ede ma ona asumdue enso abua no ye nyina ye nom no wasantemam ne wiase afa na nyina eya asem wo Ghana ha o eya asem o panipa me mo akwa aba ya ja epom te sei nyame adom odin de sei Idiana do fra me Joe free hin na baye so free aguna saman pacho an konfo ye bi kurum pacho an e ho na ka akiri free ka akiri wo bi o ye adwuma wa ha aguna saman panipa wakosam ne se ya ne abedan se ye nkomoa panimfo pancho akonse nyina ne se 2023 na me ma bi se pese mi tukwan akontru yi eko Canada na me yonko ba ku bi ye friend una wo ye phones ti menindi nkoma se mpese mitukwan ana so man bi wo o ma chazi park so chi ye na azia chip efa hen e asama azi park no noki aye friend no say Mr. Sechere Mr. Sechere ana so wan se Mr. Sechere de e bo manfo mo mitukwan na mse Mr. Sechere na meninu na be de ma no so wo de number be ma me ana wo de number ma me na me friend no ti Mr. Sechere no so hwan ana mse mi dwu no so dwu be na mse mi wokonya na asama kunu wokonya abrahoma ne wasama mi wokonya ana sechere nso asama okay ana mse mi wokonya na ubi na aka na wasama tem se obomanfo do me dey etu kwanti no pese wofa oboa me ana so wate na wase mo yen na mse mi wo lolo kwa ana wase ne o te kam ti wo oba ti mi hia no na mi gina aka ana musanse mpacho hwe mi sechere ana wase ye wono ana wase di asem na mse pese bi tu kwan na ubi na aka ho asema kire mi nti mbese ka ode me ko enipa na wo se wakwara na ode me odutu kwan no ana wo so wate no se da be ne menya kwan na mse ni nyina no no se ne wo na mse ade amefre me bra na wo so wo beboa me no ama matu kwan no me bra nso ye dwuma wadwura ti ifia da no na me bra ye se ne sa de wi fira dwura be ba nti me twe no aguna ne se kire nyina me twe na aguna
no fa nyina enko ma na wodwo no fa enko adwo so tie twe ne bo be ten ambra ba na odi tena ka mu na odi nyina akọ adwo so wonwe kwa no so no tie ko na ma no busa ma ne frem pon afrem pon busa no se na sase chere na we mu so no so we mu na nam nidu komo se obese otuku anu onu nwa na ba no se mu die nyina na mse mpa che mia ana so wo Ghana card na mse an mo passport na mse an ana se ansa na obese start adwuma no obedi ka gi me 2000 ansa na adwuma no wa hyase na ya ready ana na mse 2000 say 20 million we ka gi 2000 ansa na wa start and what day day was say what obedi ka gi ansa na wa start adwuma na kwantu na asem no na je se de nka ho saa na o kan ne de saa na o chiri mu ma se obedi ka gi 2000 ansa na wa start adwuma no na ya ready ana mse okay ne ye kwa chiri obedi obeti yanka enti du kwesara no na me frɛ no se Mr. Frempong na se no me kɔsɛ no so se ni nyina wo mo am ho enti mu da mu ye ready dia me de mo ho no ana Mr. se kyerɛ no so no a wode me kɔ no ka kyerɛ me se se fina kɔ me se diska kɔ ma Frempong no a me hwɛ se me ma na hunu mu ansa na diska na ma Mr. Frempong na se mate te ba sa no di 2000 me ka di kosi Mr. se kyerɛ no so me ne obi na de kɔɔ 2000 no te edi be na otwe se kɔ be bo so me no se kyerɛ na wa aguna saman adon na wa aguna saman ɛna ɔdo kɔ odwoso dwoso ni no ye frɛ no sei Frempong no okay kwamna Frempong na ɔde me kɔ to ɔde me kɔ na me discount 2000 no akɔma Mr. se kyerɛ no ɛna me friend sɛ Mr. Frempong sika no me de ma Mr. se kyerɛ no sɛ ne nsa aka tie be na otwe me sɛ kɔ be bo so me na friend sɛ no me kɔ sɛ no so obi hia 1005 bim yanso me ni in ba friend sa discount sa ya de kɔma no timire kɔma no wie na kyerɛ no ɔbɛyɛ sɛ gay bi Mr. se kyerɛ de gay bi aba sɛ na ase no na ɔno pɛ sɛ ɔkɔ Canada eco school onti no ɔde me taache na makɔyɛ ne yere timi kwa na me ma madwuma no nso akɔ school na se me da akɔntu na me si me tu me da minim school no asem bia me da me da sɛ wa sɛ odi ma yɛ da atu kwan no na me kan ne sei timi kan ne sa no wie yɛ no ana waka sɛ sare a ye bɛkɔ kɔyɛ marriage certificate yɛn so me fa 1005 mla ɛna so me sare 1005 na nkɔ na ma fa nkɔma ne fie abɔnten ye fro ku okay akɔntu we di sope akɔntu akɔntu ma tu di sope o ye connection man dia se half na wo ya wadwo half ana so onyi bi kura no na wa ye process na dia mani pakoro na fa 2000 bra fa 1000 bra eno dia akɔntu no odofo eba ne sa ebetumi amoa ya de siatica ha akɔntu yi ebetumi ama siatica hawo na sa siatica ni nyina 21st kene kia de bibre biada ye fa akoda 21st kene he ene massage akoko sachi akɔgye no 21st kene no na mekoye no na ye makoro na ene mso miamia menjire wam sanse ye ne nam ho nyina no ye yade wo kwa bi so ene 21st kene ma bo ma baso abrante ne wo ye massage no na mfidie no omdi mfidie ni miamia wa mfidie no jai odofo ye friend Patrick ho na Dr. Hansen no okọ no oba na massage no koso e wo 21st kene na sade mianka samahus magina so no odofo na say massage nye so ya de nko na akwa massage 21st clinic da bi o wo ho a we so otimi ko miamia ho na nipa no wo ho a wo ya de usisi no se de usi ekoba usi transe no wo hia massage pa ni nyina ye 21st clinic na mfidi asaba 21st clinic nya asem ketwa odofo ye nkan ye ho ni ko miamia ya widie mu o e wo 21st clinic kokose chugina ho nyina no wa kama nyugina ho no odofo ya bibire biara 21st kene kwati kumasi ahwa overseas bone Sompa TV Sompa FM na wabrosa krom obo so behu won enkran so wo ho so nwane nkranza tachiman 0540311311 0540311311 3 eba center du odi abadwa so edi tu kokwase 3 cook capsules cook master odofo koko ye yade bone pa over the counter for ne kope 3 cook capsules bi he fagu shop wo amanfo to ton te so mfa so wate Kolinaka badani heba misti heba apidan kubenya biato 0546 107 0546 wodofo abefo akwantempon ye nenam so no gese okura fono na phone wo anya de papa odofo se ye kote talk ho ana WhatsApp no unya bi uya no na akate ya pa odofo boss Ghana omo na ese he
omo abawo no ma ba na kama pa boss Ghana fo no omo se brada baje phone ni bi na tuatua na kakra na se do be se tuatua na kakra no odofo onya adwuma kura wo betumi akɔgi bi wo se Samsung phone 16 to A06 ye na kire se A16 to A06 ye eno ne Samsung no Tecno no so Spark 40 any Infinix no Spark 10 kona kwaji bi wo se wo di friu bosome 9 bosome nsia se da bia na obetua kura na se na wotwe bia na obetua so a kwanda form ana se bosome obema wo so atua kama pa ni nyina ne se monkafra ni nyina ne se wodo Ghana card beba wadi mfie edunwotwe ekọ aduesia na ode ebema wo na obe deposit 15% ansana wode phone a wo pɛ no enso de amount wachira kwa sofo line Ghana Commercial Bank ho pɛ sofo line na edum so obehu no telise office na kire se enkane Vodafone ho no ɛho na abehu no yemfrɛ wo mo 020 0242424 atie phone kafra ene emframana nye 020 0242424 ana 0540 600314 yanko na yanko ni yanko pe phone so bi na wosemensa kan kire se se wa wie SS ye ana so graduate yo ana diploma wayo adwuma da ho a oba obemu adwuma so aye pa so pasika kese star 426 star 18 hash send call all network select Sompa FM no prompt messages beba orofo hyehyeni nyina na obenya sika kese pa mega cash lucky boss was win big kama pa kada chen na kosi sei acho ana waje 1500 years so de ko Malay certificate wo kema mi no iwie ye no achi ano frɛ na kaja mse school na no ya mage no school na banti no me fa 7000 la na emfa nkutu school fees na mse me de me man kan kyerɛ ne sɛ me ko school bia ntime no man kan sɛ me ko school bia ntime school fees na sɛ me de me minim ho asɛm ana ɔsɛ ne me fa 7 adwuma na wɔyɛ dai wɔyɛ no na mse me de 7000 kokoma no tini 7000 koma na wie na kyira man first kan koma na bia me yɛ 1000 tene de man fa koma Mr. Sekyere me koma e sende ma Mr. Frimpon ana me koma no so sika se pa na akodi no 133 million you can nyina bomu ene so de ma wo ene so de ma me o de koma na di say 9 October be na 2 years ni matwom a ye ne wo kyana sa am so pa me hwemo pa na msa dia me de bedam na adawo ma do me no maka masem bia na abrante no a wo mu kuru mo no so ye friend say wanya abrante wanyini papa pani oda so wo ho oda so ho o ka kyerɛ na de no ka edwala ya kora am de koto assembly man nim e ma ne frɛ no me frɛ na wase wane de oni misika bia na papa no wodwo so no so ono so se Sekyere emfa sika bia nya de ma no ti me mpe bia no emfa nyere me mfa nko tenimre na police afre no we se scansaria obetia 3005 ama me na me se nye 3005 na me de ma no scanso me bla na de scan ma me ti me bla de scan ma me a na me so me de akwakoma Mr. Sekyere no ti me bla ya we sika bo de be ma bia ma mpoji no bu na me de akoma Mr. Sekyere no asemo ni akwantu chemi na papa no ko na wo office odi amanfo tukwan ana so obodde wuro so betumi de amanfo tukwan ana so okrom ni no na do koto asane amane mi krom ni no se me se mi krom ni ntaja ma nya mi nua aja obeboa me ma oboa me sanity ankobasa ankoba ne sa Liberty Conference no September edition aduru ho Liberty Conference food for thought wo ne o mahene yedubu achi na aka manchiri mu na odofo wo manfo a wakọ Liberty Conference ni bi be kase adanse di afiri mu eba no anya semwa odofo se nkonua na dawo so yenko Liberty Conference wate empunchire bi adem bia no e wo se nyankopon na mo mahene yedubu achi so na wo sane wo o manfo dodo no a na edi adanse wo odofo wadanse die ne die he kone kopiem na so enya adanse die di wate efiri se nyame beye nyame ne ma enso beye ne ma eye September edition 27 September na ye ko Liberty Conference no dofo akwankyera ye de ko eye oil ene akradu yen kanisa ene white handkerchief na odofo Asem 3 po edafo no say
or see prison break or for what probia bon some do was shame be an also prone a timmy be matimi if be free bonting now a tower your mind near do watch it now you to for beko jumadi na say minister Kwame Jidu any minister efe Greece minister set a champion woman and a kwaji krupo twedi aponyame tata no so refri na hwinmam no abaye ne century ne e wo Jubilee Park and century ne test you enye winko a osuko bi wate na ohaw ne amane e daw so bia no e wo se nyame epagya e de firi so anapa no nsie wo na wo ho pe ba bi papa tran se de nyankopon frama no bo a ebeka wo was say come and be blessed. Oh glory, hallelujah. Apostle Dr. Megashi say one no ene de heba ene spiritual no eba ye Apostle Dr. Amegashi orofo ya de bible bia da Apostle Dr. Megashi obitu ase no de amawo na osema memo yade bia din se wankasa widiem etse wo yade dia e Apostle Dr. Amegashi makru one old police station no na ebo ho pe yekọ na okotu yade asem Novigi Studios oguso ewo manhia ene emfonyina wo twa ne videos no enya asem keto akra ofrin kran na aba na hema dot.ye no Novigi Studios obo adwuma pa ewo manhia orofo se ka video aponto ne abadi to ne ayiyo no ene se Ghanaian movie na wo twa pa Novigi Studios na mekanfo na mde ama wukọ enkran malam abase first Kokro Street ne so pe ho na behu Novigi Studios efre wo mu ne no mu ni komo yi 0574715778 0574715778 Novigi Studios na mekanfo na mde ama sofo rekon eso de akurase aduraba rekon heba mixture orofo rekon heba mixture no manfo dodo no na edi ho adanse ese edi o maka gina mutuom koku ase omusisi yade ne pressure low high bema won ka janka sen e wo mpam rekon heba na nkwamwa na kutia yade e wo hunipaduam no onom a immune system no ebe boost pa na so onya hoden yekoto rekon heba mixture ni bi ewo Freddy Menseba ewo Kewu Time FM ewo Boase Free FM o Tachiman Boga one of God Pharmacy ubenya bi ato Promise Eba so odum yenkoto rekon heba Mr. Nibi na yemfa entuye yade ase 0248672271 0248672271 rekon heba Mr. ena mekanfo namdi amount kama pa no ya sanfofro ene akwantu semi producer modern boben and one bo e dia fa ho sanse yenche asunti asem bi kura na papa de wo kan no me no afi na abeduru manim mo na moye ho adwuma me mo akwa ba katachie ofo bibia boko papa ina asem taw ye bre no nti yo ye bre nti na na bedi de wo sindis me chia opa woni masa amoa ofo so se bia na wo achichini benche na wo pese wo de wasem bedan se de papa di na asem abaya nyame adoma encha nkochi Friday no na sika na aba bedu fidie mu hana number betimi afane 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 0509 43 84 sa number we now fra producers all the wase number be dan asem bia etiti wo fie bia mu no de be dan a ebetu ho anamo ade amao ovoso ye nua be men oba ye ne yedi ho dwuma na ye ne opanyini na wo agona saman ho no edi nkombo na asem tie ni na se papa yi no kura se oye so de ni betu kwan na sika papa yi de bre no eye 7000 enka ni sika dada no 70 million na papa yi de bre no papa so kire se sika wo de ma opanyini no eye 130 million 133 million papa so epeso kire se sa na wo de ma no papa ne kokko tua sika no okọ no na dansini eka ho ofoso me fra dansini na dansini ne se no kura ye nua be ma yasem wo de be dan ye no sika 133 million no no kure ode ma opanyin na owo asama ho no to opanyin ka se ode sika ode ma no 7000 ana 70 million na se no kure bi anim ovoso edidi nkomo na ye ba be wura studio no na papa no nipa ode sika no oje koma no no eba amuo na wo kan na papa na de oje sika no kokoma no no pese o kanta papa na opanyin ji sika kokoma no no etua sika no ma no pese o kanta ntimi ne boso a se de medical catcher say
se abo bia bebewu a na ne to ka ne bode san se what they say Asem Mpe Nipa dwumadie no yen hunya de wasem ba no a yen chia so ntie ba akonfo asem na emu Asem Mpe Nipa yen hunu se ade a opese wo de sesi dan nipa kro no na ide a ene oboa tofe akwa enya dwuma etofo so me ka te ne se so onim me shen up to Friday opanyini sika o de ma no 133 million no so anfa ama no a yen ye damra miam te hem na timi chekere me ofo so mra etimi chekere no enti so bi te Ghana no opese wo de obi dane asokwan na so opese wo da obi gini sika de a de ne sika twa na nka de a ene ye de mna na beto papa ne ge se wo sanete de a obe yete nka ye be be studio ye ena afi o makeka bom se asam na ye se empo ebe mamna na ye adwuma no nyankopon ya adoma efiri enkwesi Friday no o betu papa sika ama no emum no ye ka no wankan se 133 million no eno de ma no nti nyame ya adoma on se dwuma de na enwie ye wie na producers ye safra papa na afi yakwa agina se 130 million because what you say okwaje visa no e de ma we no fees sika bi wo mo twetwaye panipa visa no buy nti ye bowura mu a ene ye behu nti enchankoti efiada de ne ehu ba bia susu ade bode ho no ke pana members entrance ye bre no trance aya asemo ya asemo ni akwantusem yo Denise Sanka ya nyamishiro ni pebia na onye obi akese ewe kan chi nanu mo abonten amo maso atese akonto e de 70 million 100 million konye kuru country bi ejo 100 menwanwa enye kuru ha matu din se so peso ya mi hunu ade kuru nti ekoko okosa ade na sebita flache country bi ejo 70 million otuna da ukoko anka beso mo jo msika dia na aye hawa beda yeso a ko ye 500 million mu se ne nka wo ko ba bi no pese ye besere ya mo hwesa ade ni ye na wo fia mo ani na ho Dubai no ne wan so obi si rudu ho ye ngokora ngosi obi so Dubai unya gotezi ejo atekiti buku de ji hotel ya wokọ ne bi wo wa ye ma obi maji esika ni ansa ne ahwe na obeka bi amaye ne ye de no to nchen so ya sere ye nuanom so so ya mo ye sa no sebita frache panyini se me ko ho nya me ana mango untimi nya ade ne nkoje untimi spare ya ye mo na musu magimi too much dem biara da maji obi sika na betra TV so na fe na metua dunim so betua mo me do ba ha ye de ansa na waga se obetua krade ni firi adwuma nyo ye anya ni nyina na be fa ma e fa wadidi amfa ka na aba sebe ye masika na fie manim guase ma ndi fesika to anim guase na koko wanim we chi ye bu adwuma di ye gu hu fi ansa na china wo de ade no aba na ne no wo ya na wo ba ye eya me da so o mse Friday o m dis kan beba on fa meto Friday kura Friday kan wasem on fa ma ya no betin na sumo mbe go ni mi say da ya wo he on first kan na na ntwadia ya call Lawson beverages na enwumire ye ntwa be free say ye fiani kan enchi baifo we fotimi fo ni kan enya yie debi edu ba wi a eso mo ani so eye hye Dureman bitters any ginger liquor eno na Lawson beverages odi abadwa so a wo bakumase a ye de ye na hema yi amanfo twetwa bi bobobi no ape bibia edi na nyoma konkan pa orofo Dureman bitters no ye kan no eduro yi mu mase tinkom eduro bi ensa de bia sa na meka no akakaduro so eye nipa dwuam adwuma pa eno na Lawson beverages akeka bom no yenkotobi na yefa eni adwuma orofo se wo hosi na pese oton bi kwan da form anase wo pabo anase wo support wa kopebi ton 1 tot 2 tot oso betumi ateso mfaso na so watumi edidi pa 0242133577 0242133577 watwa yina wie no Dureman bitters ne gigale ko no pe krobia bi fa to akiri ebeboa pa na de pia no ne nyina etimi ma otumi edidi pa orofo krobia Ghana fo agye atum enye bia ni bia de enoa ene club oni fie du nwotwemfo asem koso obapemfo enfo asem enko club ye so omna samo ye bre na ye bio ya wode kakra bia be na me de me kanya ne se sa kwantusem ne ade yawo edru me bia be ka che ni pe bia sika bia wotwe bia nipa ne do so ho bia jai efa we so na kopi we so na kopi we so yawo yeti wo etu enye obi a na de obi ko ba bi sesebe obi nkodi usika nya sa no me bi wo ye so obi wo ampa wotimi di menwa bi koi obi ma nso de madamfo bi ko enti so obi buhwa ase ye wo mu gidie opeso otukwan de ye kwa nye ni nyina na ya na atam de wode wo ko no ana wode wo ko ma obi no sebe o mu kapre kwa
ni mom nipa bi nso ya bo nipa bi nso ama nipa bi nso akwa akodu omo nso du e no man ka ya ba nde e wadwuma wa fa to ho so emo yen hwe de se de na kwa kukan edu mebi wa ade e koso airtime mesre sika na asem na ka fidin de oye be you because mo baka cho se we dey process fee the 100 million na se for 50 million bla ene de be ye ho no ma ya wo pa abruchira kwenti wan we obetua ni sika na so short ase wan we obetua ti de be kan se me maka se wo mo mutimi de amanfo kwa abruchire no aye connection na ampa connection de amanfo kwa abruchire emom yen hwe nkrofo bi o mabba mo mo hye mo adwuma no e ba ne saa wo beti sika betwa advert wo be kan ye be kan bi aboa wo nanso de obi ye yenti na wadwuma na nkoyi madaroma ye be sre abrante ni wotie ye ne a omunya de omoye ye sika besi we so na memfa ho ne dwan wo mo som de sika be bra abrante ya ana papa ya ye hwe ni mu yawo o manfa ma ache ni de be ka baba ti ye be sre producers se omonya age pene so om de beba no de ye hwe ni mu na o manfa amade a enye obi ne kumantwi bosu akona de chi edi a kire man eti papa kan akoma to ye mu ate oye Sompa Asem Mpe Nipa be yakoma mu de bia de aboa wate akoma ubakwa akɔhwɛ kura no ensɛm omo keka no wakiri kura no na asefem kwa akoma to ye mu ate bibia be fa aha na braba me ade adwumadi nyina asie ifise ye bre no aye be Sida Worship Center omo na de nyame asɛm emu hwampa de ba nyame adom a ekina ye da etoso miensa na akona du yi adom otoso miensa santehema ne dot yi no ekina ebedim komo ewo manhia nti ya atwembe wafidie no ye woni pa de mamo ene ye number no ene ye de tu dwa no se asem bi kire so na pese Sompa Asem Mpe Nipa eboa wa na odi abedan producers nti Oforisuo Aboagye na pa for ya kram ye ko long time